kwa didinde abrantie amachi dede Mr. From abrantie odi Ahenkan Bema bakota kwa Ankuma mabro akomansa Bema bakota kwa Baby, I want to be a memoir about the Ahenkan from so. Away, I am that. A friend and honor, but a papa of the Yamua. Don't see anybody papa near the Ahenkan, your bonus swap Bramo. Sabri, dear. If you are Simu, what at me will be a Yamabo. A Jankan at this room. Antimansa. I will go at Antiachim. Okunafuwa maburo antimansa maburo yo ena nenimu ewiasim abata no nimbia ni babedie abra mi ho ayadwuman anti mi mai didi mi o awagafra ko wa nanso o mai ye pamre wani Obi mami no wo dan samando sha say baby basa ana makwa boabo aseye mechi chabi na makwa chame mame kom se akua abragu enya hwe okunafuo maburo obabi su ani ni ku ya adwuma ni be ye no owu afọ be me ye joben hwe idaju nyina ya ne basa na bia na sama organize ebro ni de robo asamando afrakuma akromansa baby basa yeah Masi Grace Mantakus akromansa ema bakota kwa Ema bagota kwa Tete Wobi Kyere akwankwanu ase ya guru agire nsuo to ensuo anto aye ginam enne mani chi ankoto moja nana jebua okwaso breve let me first give Go. Any awate. Bibi na nipa wa me ni nyina. Ebiri ba so, wontimi din biom na me ko. Sa na bibi ba so so ya nti wonka biom na wokọ. Obi anu obeche bo. Anoma che dua so a wojebo. Odofo pa. Mini mu dinkra. Okunafuo mabro. Obabi so ze oni ni ku ya adwuma. Adwuma ni ba ye no. O wa for be me ye jobe Antagwa say Dabiana sawa kan say Ni dia wa kwa samando afrakuma akromansa Wa mama ewuo wa papa ewuo wa odofo bi ewuo die na minue wate na owuo de ketewa bi anim Kama bro, Ahenkan na miti hai. Bro, Ahenkan. Ahenkan da baby basa. Anti manza se. Ni mami se wa koda baby basa. Ni oni ewo nie. Ni osi ewo nie. Ahenkan mi ma la radio. This is organic radio. Any rare. Pam. And I got radio. Move for coffee and I'm raw horror off. That's it. Me yami 1 year answer I'm assuming the address. Mafi kofi ane afi kwa mpate ofa remo kwadu kesram
Come to go. What you be to Janka? Sir, I can't pay you being a batono. Antimansa, Kiafra Kuma, Asante, Atimade. A queer Jakumwa. Don't. Miraho. Sorry, I may have one year in the sun out to take one when you tell Massa. She means her phone be now. Yache. As a barra. Yes, I feel. I didn't I blame me why you may. Nancy, me why you. Oh, but you ain't kind. Nancy, oh, bread. Dear, what Breno, or do man woman in it. The award no, what one to trade or batan, no foam, no swager, no deeper, no so bono, papa is what that one, my pay you foam, and man collect school fees, or my didium aquahoma, and claim every phenomenon papa mameno. No, we say, hey, my media co. Whoa, we are phone pa. Open up for my bro. Aye, say mama for mama for papa. Mama wa ka wa we say bia chabi. Okromansa Emma Bakota kwa And a mamu Facebook Ahenkan fam no odi abra bahmanim ma fon to fine pa me sun ti me bo wa fam Eja anama enche ekua fra kuma na wonam dodo na paya sam dodo yo mo te wontem amoya fon pa Eja anama enche ta watna krase da si akwafuo ma nam ne papa ne maame kwa afuo mo kwam gem no me maame tibika ta koku eja we de be na mpa kwa me muntwa we first Eja na nam no wo so ya na so inteji buruburu si ja na eja na sa na amanche de se eja enama enche to maame o papa wo fa odihye bi nipa bi ani so hye opanwoma power busuama so wa mfa no ho anya Kristo wo de be fa no one time etura bi so nipa wo che bebrebe pe na obone bedoso to nyankopon se da bi abayu abrantia so mesi man hweya obese ase kwa mafuma de sira bi adachi ubenya enkwaje awu urade nchen Ibasa hey me maami amefa mase amefa ne se me maami so timikeja ato timikura mbaje de ubaji uni ubaji wo say thank you Mami se wa koda baby basa ni oni awonye ni osi awonye ni ra awonye na fa mi madam ifadie o oda koda baby basa goni amami titi nyanka ati masasi mami se wa koda baby basa kusa so saba kwa de na ndamasi ore uniba okromansa Bema bekota kwa ofisi ni mami se wa koda baby basa ni oni awonye ni ra awonye ni oni awonye ajanka mi madam patrio ena koda baby basa mami tidi are wona anti masasa koda baby basa ni oni awonye ya ho ya mana bonumre no num ye nyum ni wia na kwam yebo a achenkwana na kilabobonu a asew na masesam mene ochia me ene wa ha ene wira do so ho mama se wa koda baby basa kusa
To bet me ahwe ewo abefu ententanten kase no so eno Ahenkan Facebook Jumade ni din di akwankwani ase enso Facebook so ya to din set Tete Wobi Kyere Eba cho Jumade akiri mpone se ye bekọ yenchi ne atete nwom de de fa adwen de de yie de me awre ho enipa wa se witimi tini so kakra na akawo se obra kwantoi unya no saada to the bia no ma me papa bedim papa mu ya nanso eka onkwampo asase so emu abamumu sansa wo bofo bitiase didi ansafo awurade akwankwa ni ase ayete adoka wo hanansafo wo hey ya wi bi ni afa adwen ote se kasa tome ene abebuo ni kasa kwa ane edidi dwuma video so a ene se dwumadie so a ne yapese a kire se wo yo ochini wo yo kani ba ana wo ye Ghana ni di hia ema wani enwu se wo kan krom kasa onyangupo nyansani na ma ye bo ochini no do bepi achim da onyame na nim de nti adu ko pi achim awisa se wo timi ka achim so adu nyame na me ye wo ho nti emu nyangupo ni mutia ena brofo akase ye brofo nzi owie na se twrofa ya dwuma ho na ahwe no timu ani nyi de owo mu ani so de owo na wiase sabe mpraduasa ba ifo na ani nso de boni ayan so de yamfa mobra tima mo nanan mafiri mu nsa ma mo yire no mu kunum mo maame ne mo papa no mo wofa no na wahwe mu tini suo mo maame ne papa nyame ne mo nante sa won so ene ya bo adwuma ma na aka wodofo bi a pa twomse ye den chabi owo tete ni pantam owo ne kuma batan ma wo wuja ni nyanya nka ho ya fa kwa wa o miensa na hwe nyame hira yen ye ka dia da awurade ase ne amamo ni adwumaku a wa ya de papa wa wo pa me ma me sama na obehu me obobo ase ye akonawi amoase na wofre so kwa ya sabo amefie biem makwa wo de ne ko oba aduma kuma wo ye sa wat makwa wo so da kawa mini ojiku bia ni o sa ebu ya no tie we ya gata suja ni we kwa mi aboa Injaba Prince Akrame Dazio Ay Emaya Zumo Yes Suma Merade Uninyamingo I see Damri Fedie and na me no bako amma so yo sa oh okoya so wa mafia bi mo ye ara wo sa Pacho so pese akinka message wa video so agari akofa ye Facebook and say ye YouTube page no what the other kofa wa making camera me see ye hu aye hwetie ewiase abrabo obi anche bo mimi tie bedu bi mu ntimi ni biem o we na ga ta go ni di no ebribi beba meka manu atum me nkasa biem na me kro no ene owu afa woni ya onye degre ba nya sisi e sisi de abone be muninya mi ko
Have you made better real news? Say that. I got in Yamunya 120, 115, one more quad, I'm a busy night. That's what I'm telling you now, massage. But Ahenkan me your life free Achema Boabo Peace Town. Na go point sha kwasora bu anyo family Brako Alexander. Owusu abe wasemi wa Kumasi abonten. Na wa ma redo na jiju Kumasi nyina me da se. Minimum crow. Hey. Oh, what do my bro? In Shaba Prince, our Acham that was so near our radio studio, Dumfua. That's Minia. Mr. Edmond Ahenkan Mountain. Also, I'll see there was a day. Senior on the mic. Oh, me dance. Oh, Kofi Ajari one cran was so young, can't kill up on your John Aboso. Me dance. Oh, bra. Mama should be woe. Covobia say agree. Oh, what did my bro? Wo and Panfosenti obeja weni. Onya gari nyanya and when you so nkoma. Kwame yabo wo nyame. Ubra no so upa dire enchi boton wotwe. Well on you befa back. Ne momo yo krata se for tia asasui. And there's all ka when to 29 wonsa. Udu nyansa no nimidi adwuma sa me so da chise mini wa. E de na me manfo de be ka me. Me yire me mma. Me ku ni mabusuafo. Me namfofo matipanfo. Oma me so mo pani, oma me so me se me pani. Edim papa ben ane babode awata me ho. Yesu Kristo ba asase su bewu onya mfinje aduasa miensa. Anchempo. Enso na ewiase obi anu ani din wosoro acha safarade ba Yesu Kristo. Obrapa ejo owura kwan. Amanfo buro bewia enanim wia. Krono. Teta manfo kwase da do akroma he na afuoma di nu asi akire. Offense agie hene. Si ade de wasuane se nipa ni fia na ututu bob. Na odwotwe electricity homa. Na wia transformer. One day abacho. Transformer na abacho. Abawu yes. Se transformer chewa obejawa. Obashew. Odi ason dem skela awia. Kwasi ada bia so fo anya wa na ntwe na ni ahwenachi a. Na wotie ni. Oju owo ba fa o. Achekwana na ni o me ya me hu aye. Epo me kwa boabo asie ma fimi ma me angaza. Ene ma tini suo. Kabi finkra ba say na nkakua franco mama bro pano ne sadi so ajewe no wakakokonta ache na o the sa gragro sa wa fa back. How dare you akua eba ha che rough
and so watching him and I'm with the my busy. Sarge for more job for repenting fin schedule 25 years. Our money man to pompa. Our money man to pong. Papa B. Obi Mahami. Kono de ayako. Yaro yazi bi ba je nzema simachi o. Nzema simachi papa. Na tutuja go kwa shahe. Maba. Medum ni nyina te fuin. Wona me baby asi. O na te be free me mo problem wa. Wo ba ovori amanfo. Akra me mo ajo. Kwaku ani nkusi bu adum bra me cha o. Adwempa kofi mansa adwempa papa ni wonu kan bra me mo ajo a. Efia ampofo a wodi anka personal manager e wa chima babo ma afia me cha o. Akamen a. Wura wotuo echampo adwumara opani musme cha o. Joshua ajanim brajo bama tentengramo na opom ya de mi twa pruse Kofi Ajiri aka AJ Joha so yeah pa Maule boto ana boto Say bra kwa simpori tisia na mi no ono kwa na mi so mi bai radio adwo ebi kwa na ebi ba asansa mampom kwan enka mi simi subie na ka mi simi mo samampom ayi signboard on ya wusu ya mai we were like you I don't see samampom signboard na ya te sama na ya wuo tim so mbawu ay rade asam de azu o bozi ade dani papa da no nka no o edi no bia o na mafu twene chapetition Wonyi dia na nwrante suri jametua to omu huri fu hey di rafi onzu bewu ni ahuri no adio brana sen na say Mandela ozu oya ochehina na wofri achim osino odi pa okotokumem Oye Joe Shotingo. Ne bon se fanu Joe Digi. Omu nyina mu yententia. Oma nsa motia no. Obi mai. Oma mi go yenim. Kwabi K. Bra Kwabi K. Shabo. DJ Shabo. Papa mama ka just ye akopim 5 pm 5 ne bope mebie eye ahoma ne so na wabem 5 ne bo a Yanko pabobo Yanko chame yanko pabobo
abasa abasa mumfanya mia bana abasa mamu nsuro wate nipa ninkae na mana abasa o Abua biya mubi na basa mumfanya mia man ba cho shame se fo ga kana we ni titimani so mananyema mo ayade tiefo ye twa kakra bende onye tiefo adari nyanya manza so anka nya wo hwan aboa ben wo once hwan kwakuo abani sa pabo ba menyum ne ntu bia wa play DJ abasa hey abasa masiwa enyimaye asiwa enyimaye wakutre hwe ami fa mo apia frenya den sai abasa amara abasa Nina fronya abua bia ramu bina basa mumfanya mia oh mina mini bio oh mumfanya mina basa oh mumfanya mina basa mumfanya mina basa oh mumfanya mina basa Abednego nana asare Osimi tie ojubedie ne wo enkran mamobi we are bozing to the way we di ma chief piece of my bababo enti Abednego nana asare o tie mi o Facebook live ana so wo odi ankan kwa me bo a mi tie wo mamobi enkran montre so na wo are bozing to the word you see and the message you for Facebook or making kind or the for YouTube or making kind who the answer behind KFM oh social media oh who of you so biem mami volume ma obi on to try in KFM yeah when you basa o abasa mumfanya mie abasa kanimi hu ye dia wa fu dia pa branta obobra no ana nke piano na den afi wa ubo hu modern no ye yi wa wo se kum don't mind them ajo asrafo man wo se pu abontenso fo twema bo so meje hame agira yogurt the old me bass as you would that a great fragment will close to 25 years me. To go for the Posai. And therefore, the Yagma. But the Kaka Grower. Kwakudan is Musham Wahu. And you have a boy who done a good. Oh, Mumfanya.
Abasa, Monfanyame. Nabasa. Can me who ye? Dear one food, your power, Madame Homano, and your piano. The young was Wobremu who banny a bonabazo. And I do a galam say, any a bonabazo, any in it. Share the link, share the Ahenkan from a link. I'm gonna Rasen Sutimba Bob Rofuguha. Maybe I mamma Brofu Samsi Kai Brofu, me 2 assists here. And I'm a decree, Sophie, Sophie. I'm a dear once, yes, so my Yiki, my Yibro for no free. See, I agree. 2 are a crew. Monvanyamina Baza. Sassy drivers, Monvanyamina Baza. Monvanyamina Baza. Pacho me se wo de wo ofie obia wo achimso aduro wo bieni wo awisa wo achim dan old town new town wo nkwantanim wo aboabo wo asane batabi wo manso na wo paso hu mafon na atoto na wo de anse bako Facebook live both Ahenkan 93.3 FM wo de Ahenkan kwa me obo wo di agromu do kan ye adwuma intimi giame na so papa ene eya kwankwanu ase Tete Wobi kire efri no num kobo ne nsia no ibeto aso ne mo webo no num se ken mebie ahoma no na eyi ayeye won so waba na abaye ho ayi kakra pacho restart the song for me start mame 1 2 3 nyami sumu mponi masofu die ne mo kwa restart mponi asofu die ne mo kwa restart mponi amuka sema abaifo a kiachimwa we we praise the Lord, now crucify him. Now by your crown for Unyami Pony. Now by your within. Yes, you are sending us a pa. Now Daniel Gaman boy. Yes, you are sending us a pa. Now Daniel Ground boy. For you, taku for you. Kwaku Frank, the mina nede Ghana. Omi no moko. Magani so say. Ondo your bema tiase for no one. Yes, you are sending asipa. Na Daniel Gaman boy. Yes, sending asipa. Na Daniel Guru boy. Yes, you cute are sending as near guess. Hey, adio zuzumpe ahonam na mre gas ne ho fe boys ni twa yopo wan hwe ni ya obawari to bo mame achenkwa na ni no maba obo ntimi so yesu gradi ahwo ubetimi asoa opapam we efom kum and trampo and trazo baswa sendua uba senso ase na kroya ni wa na wa ye ni mo moturo mojo de nya tesi amu ton amo wa sendua na se me ba tesi amu ton so bolo wa so na mo babro pa krofo ni di buyan mo mi hwe ni yo Pipana ye umi ye ni yo sadi enye ye ma fi mi nua ba sister ma oni ni ku bra kwasi enipa wu ube nyu ayo nyu wate papa soja nyame fa kransie wate ko ye dmo ayi Kumase Solid FM menya wo amfuma ngoda kokora bi nchen kenyam nam nie na mumi nyai wani communion ai da ko tunti wan kwa swade sanzu o chira wo kotwe manso
Ewa adofo great me be dani atamfo. Unim ntia. Batim ni obi abokosu atafo betiti na mu ate. Babu na kire ye no. Dia anya bone da mfa bo matomo di Ahenkan. Fa ma pamba so. Mo fa ma pamba so. Fa ba hwimitirim. Chenchededin. Aha. Asendua ni Ahenkan yo. Kakira kai. Kwa wadi ato kwa hui. Fa. Ya jadi ama fa chimba bia okrom a. Awuna mun kabi okokroko. Asendua ni ade ama o. Obia manenza so. Ezi fa bobo. Oba kura fa kom. Aha. Eba andani ago boy. Aha. Tum. Obi so di Ahenkan nyumi di America si di ama me nana bi. Watama buso na sendua di atono kwa. Anu odi chi sa. Na asendua ni ntuni ro okay. Odi asendua ni ntuni na nana ro. Odu message bangu Ahenkan. Manfo ni me personal na mantom timi de fa o ma me. Ahenkan mo. Odi anwa bode no kranie. O kan asampa. Asendua ye da no do kan we e radio so wo odi Ahenkan wudi mu for. Thank you. Yes, me feel mu kake. Jai ochame anyum ni sia some mami the same song repeat because anyum when I'm making a message you know. Obiza me di mu for. Asend na say dey ready to radio so. We ensem fo. Obaya awio. Ai. Andani ajama boy. Andani grown boy. Chedin bum. Tan. Wasu wajuna num. Pabo bomo wa ade. Dabi. Ubeti mi aswa. Kwadu Jimmy. Me am ofa Jimmy. Ezu ajimi o. Edini a guy named Jimmy. Sa moturo mojo. Sani di anye. Me di the Friday me wo Puzzle Industries I won cry. Di Ahenkan da bia mani pastor radio so nyankopon sha wate. Na me se me dance so much respect just wo bume. Obi ka say much respect ozi wo bume. Obi tibi for obi say how was your night? And I don't know that na it saying. Now down him there goes. Ofi asonde ma afa kwagu free o. Atwo di fathers and di egu paper so say yengoku yen. Wakra fie say okoku yen. Ku yen. And oba chirbo. Nya amumie nyai. Ose adwaman so fata Kristo ni banti enye ema ni nyai. Na ema ni so do so chi meme mo maka enyom den. Emunini odi Ahenkan kwa me yebua wagine dwa odwem wedwem si wo yeni yo avani panyina nkoa babu na kasa no afia sika fabo aguta na fabra Ahenkan fam chonchododon Asendua yi. Asendua no waka no. Kakira kai. Fa odi a mese mo fa man kwa ya. Obate no kumot mi ama bra mo maje. Asendua na maswa. Eno de udi agro. Udi agro. Benyu ayenyu.
na motoro ye pa andani abusum semi enche me bi telephone line now so abasu bi achinkwana na menu brebo dian kan kwa me bo abema katache kentinga bema 10 gram ho fedua ehwobo panu bi ba na ise kwenya kumuto bi wa chema boabo ne afa na ehwobo ane bona etan Tiabrano so mi biela na 02019444485 anwa me te wonka che se wada ne anwa mo and 0554820910 ani ahoma enche mi bebie so na me ma bonko ma na bo nonum ba ne ya sesam and ya den wo jam babra kenkenya force Emakin can fail you. I'm out for the by false pastors. But I'm going to yes, in going on your transfer. I'm going to your transfer. And you can trust over from Christoni. Sure. I Zumponio. And I'm Zumponio. Now by your crown for. Kaba haya pa obasa sura bofo ene wakazu ya wia ki zanigane makodi abonta ano dia bonho be miensa ono okro no onu wakokazo konfuase ko agwawia ezukutiminka Bayo kromfo na bayo widini abusia pani every prayer man boy and then who get be dressing power danam see hey adana jensem or that power wo ba timi dressing we na mobo wazaro so that's right mo democracy ya hamu kwasi dressing power no Hey. Me say na hand them go school be hand free. So address na ya fe ba ya hu bi okrom ha o. Hey, se ja nkwa na ginsem o. Oni wa ko ka sister address ye zero be se twa o mobre wo no. And get it to me be sa ma himfu bi pa ma discipline sa ba bi mu a. Ka be do. Am say ba wenti why address say pa na mu titin nam je. No ground so nya fe. The number 3 ba china mobe hona PK de nanum e chen wele mienu na no tuto teta tuto as what dress it what the tiny person tidua emo tri so no apamba so ubanyu ade yenu uba hia ye hye moturo mojo no de nya asemi anase na ada ni dwadi enei Yesu na semi anase ana adani apo bone hweba propa na fei adani asikasem miere ni wat donya me pena ye no miere ni yo sadi anye na ya mu ni ya Kristo ni François de mo ba so na kwa busumfie ube nyira yenyu so ayashi wakrani kunse okwa asore wakwa kwashene mpradam ejama monso fato Kristo ni pasa anye na manu nya ya dum kwa tuntino wa bi wantimi kwa didida kwa tunti wenya excuse bi dia show Pacho 0554820910 0554820910 Ani ahoma beti ma fra me kire enum da bi me kire hwe enum enan enwotwe mienu hwe enkono baako hwe mumudi anya ozu beti ma fra ahoma we hwe mienu hwe baako enkono enan enwotwe enum Ani ya tete fa homa beti ma fra badwumade so aye ho ayi eti ye mam so mabam ye de hye second gia no so be kasi medo na no ntian ba
na yɛde mo so aza abam menyai Udi agro kwa benyu ayenu na motro andane awon boy todo Achenkwana na onu bre mu nini odi nkan kwa me yebua waji ne dwa odwem na chese on dada bodi ane champagne no de cross na to ko bodi ane champagne no de cross na to ko office ame kan ozo enyame nipa kronfo ene force chidin Okay, tisabri no ye bie ahomane so anesa ne o technical challenge kakra bi afi de etimi atom tise wutie ahenkan eduokunu miensa akiripɔ miensa ebra so se akwankwanua so dwumadie yede nwumude ene yenwum yede makwa kogu te person so bam na wo ho aye kakra na obra we etwowu number ne 0554 820 910 0554 820 910 0201 944 485 0201 944 485 0554 820 910. Yes, I send me as a fire. Every friend of my boy. If you friend of my mom. Yes, I send me as a fire. Send me and I say, Ubaya Ari. I am a symphony. Yes, I send me as a fire. Send me and I say, I don't need your mama. Yes, I send me as a fire. Send me and I say, I don't need your boy. Yes, you put the hands in our womb. Winter so why she so I shit. Now, Mutromojo, son of the Anya. I send me and I say, now that need your DNA. Yes, when I send me and I say, and I done here for 1 day. Shabab, Rupana, Fay, Adania Sikasam. Mere ni what? Donya men penaya no. Mere ni yo. Sadia na ya mu ya. Okay. Afia o mana dia boye we se benya frefo ahoma no so e. Me wa cho me mo akwabo. Orisha na pombo ko de. Oh, nyame adom. Pacho dini ba bia ka sa free. Yeah, chimu wanji twafo he. Akra na pono ye de. Kafra onene kura kire na memi zamanfo we yase pa. Aden.
Trafo kafra. Idase. Idase. Akuramo nana twafo e wa chim wanchi ena motene ko se ama no ra ho pa ne baba da ho nan so oni a meka ti akurakura ntima nkoye e wo da wura mpon ti ye nu aha e de ama no Onzu betima afra ba so 02019444485 ezime ba mentumbo odane mpatene nzo pete telephone na ezo ayetro enye odane mpatene ku Ghana nyina enkene nyina 0554820910 eno so fra beba todo eno ne o tafo eno ayebu akwa sase so okay obi aba ho manu tubie me ba twa me mu akwa abo hello me mu akwa abo kai ebu atom kafra wo de ayiro ho ababa sa na ho mana akwa kwe na de baburu no boko okay we aba me ba twa mu akwa abo yaja mi aba na sai amiado stana na mano no dida kutuka obra cho wo de obra ni de nyame pe no ye ampa enani abusu mi ya wa maka me maami fra kafra ye hu ye wen twaso a obesu twaso wen twaso a obesu yakwa wanchi ya babu abo me na amase wa kai ne maame twafo nso se wa kai ne ba achim wanchi twafo he wase wa kai ne ba da wonso wanchi mankwa ye abrabo enye ni o ene matini suo akwa fragme une ya anyamani o mi kakra amafo enye nwaye me pa twa mo akwa bo fine Ahenkan net say nyame adumboko nyame asu di ni bebe aka safri efemi oduro taxi driver achima bo abo oh kwaku oduro nie yes man yeah kwaku ye tewa ye hu ayi first half the one say o ma me na me e den a o refi bia o yi o ma me but for expect to be sure that be out there Ahenkan ye me ma me de bebe oda minim oda kuasa pon da ne ma me ho mako ko adu di mako sebra ye kan say o de o wan mo de o wu ya che but em say o de ne cry sacrifice em ma onu nyanom e bi kura ka o ma be tia sake bi kura ka usun adwuma so atia tie na da adwuma su ade anye baraka onu be odu yo omia e bi aka bi su adwuma ka ba zanga me yalu pre ton o no o peja wa e di fa fa so ne ye mo so atia tie eti o kan ni magu ni o di peja o eti kwa me eti ho de na me akwa ma sam na kan ya na agwagwa wura ma na physical that's right okwajiman ba na ekata no ye da sigwagu pa cho yanku ya ni memo aju o me akwa me abranje ba ku pe o first half ye hu ayie ba me akwa mi firimu kwan so e ba de ayi e wo kwan so no na wo mo di mpo ne hu bebe ofiri ba yo kwa na achima prade kwa na wo firi hin na ebe na ayi gu kwan so zaro na me ba na me bra ayi e wo kwan so de do so eni pe wu angaza eni pe aka tra ya bedu mu ho no mu abayu abio tabe mu wana achima sene asene ho no mu no na mo de blast bat na ba me wura ko enji mayu ani me mu aye ko sei na ho mu na be sei anan galam sei ye mompaye na me mu wa ne maba wanso ye hwe ni o ma bi yi na ni o ma di nya sisi awu ani yewu enkwakura ni nkonko
Everyone is on Comrantiano 35, 40, 43. A day. I'm a minimum, but here some back on so account is the free Batabi Bano. A quantum honum, Qualebi, 82, and a tear the book quantum. I buy a show. And Qualani Susa. A quantum to a main road. Into yes, sir, our phone in Shanqualano. Not Shanqualano, almost free main road in him. Now, everything. Medasma. Yada say anan so eko achim so aduro yada na so papa ye ye ho yi yakọ wanchi ya babo abo ya bakọ akọ aduro abo wensu ayi achim so aduro ye puru ye mojani ya ya nyina adia ba ko akọ afra kuma de nante sa wanya no aduro memu adwo orisha ba na pombo ko de Mo kebra ku yeti oso adwo nkyere. Oh. Ede to nka che zafro. Me bum. Isra se odo abudu asumdie ma anyi me yetie. Ana me ko ye wasane ifunda wa fa ku 12. Enye easy. Ba ma ku ma gwa he. 12. Bom nyina awu. Amgo never ground. Ehu. Oji. Eni to baby ko. Ye won se ye papa ni bom paye. Se dachi. Na ya do ye ho and the chorus of preacher say hey osini patrol ko show no opi usan say hey se me a ko this time no ko jina en kan for no oko that's the question some of the kind pro child so that's the question for the day o di chan it by one man you do your ya say answer e ka pede be ni fa ko hwe in pede go mo na ko kakra me kan say mo when wansu ye di ahabo ma besu akwankwan ni ase ye uya memu wansu ha konya ke ko efiem poni o mesi efiabu se twa wa benu e che bread Mani jase efie mponi efie ba na muya mi seye au efie mponi ni baboni asetena enwenchi kuni pabobo oso wanyankwa onu kra wanyankwa wonu wokro no bam efie mponi efie ba na muya go driver Mani jasa efie ba na muya mi seye efie mponi wow this should be enyi anche na wafri wisa ya afra wate obigas wo wonya da wo wonya ya no boa wo wo ya ya dwamu nyina tokuru chodo wa pa bibia ya me amanfo pa bibi momoma mo bobra no won wo pa bibi akuye otwa no sa na we dodge eni banzo unyia na o ya mre pa na nse ana misisi amzi ye timi bako pa yanto bozu wani man start mo a the rubber bag ro wo da wa betete kutu dwa twonwe yes you aka the next 54 years awade na e basa efie pa na moye mi say Hector Junction fo amutie nyina ya mamwadwo eda mansini bonitie Hector Junction da bia bedu na fide ni da Ahenkan FM me pa frafo mienu na me de akwaje ahome ozi number no 0554820910 yeah me why so
ye bua wajini dra Hello, Memoajo. Pachodi. Uga za free. Ana kwa mbwate. Ye na ho mana tiato na na kafra. Nanjel tisame. Ko school abu primary. Hello. Hello. Hey, man peke o kafra. Memo ajo. Mini abana design. For you, takum. For you. Wabawre ma chenchin am na kama. Oh, kafra. Ajumo radio ni kakra. Asamalanko Nkafra munue na misu minue same ma me ho ye de o ma me ho ye otio papa nyame na agie tira bia ne akaka ye ho na ya aka ne ye hu se de be se tutu anamo sense ni pa atwemu tan ya owo da ho ye de etwen ai owo tade atobi na wuto wan to emene so obefa wo for you ya usum efie pa hello so mo ajo mo akwa ba Fine. ajo din biem Me kede tisaye na I me say the father kede tisaye. okay gwa duro ye to aso Na kwame ye meka ne say ewiase no obi biala o ma me de kasa me ma me wi na da na etie no ye wi aye no bijia kwan saa de kede majuma so asai bijia kwan saa na kafra ene ni pa de frɛ me obusa me say obusa obi asa me frɛ no obusa me say ye de be jom so me drive ni o ka ko asifie na onya drive ni fama no instant na car home use ni ko na tifie na car yango po se no nya mi fini 1 year na mi aka me de to car ni bi eti me catch obi biala ni ma me free mu a abia no so bia no o ye quality onyango pon ho baby obetire bia oni nyame nanam o ye more than ti obi na ma meti ase I say bi one to two akwan yi now to two akwan yi onyango pon mpa dia o ye quality lift ho ba bia nyame no obo no enumre nkom sha ne brofo aka se da wutu bi gu urado esu o kwa me finka na bo asamo na me tatu na me nyao say Ahenkan wo so etino na me bon pa say me do awe fight now o be biatu mu no the fight prepare obi etu na say na land wa na me pia gu mu yi oduro kwaku oduro classmate kwame one odama Thomas we da say kwaku oduro that one was rough pacho mun tianyum we ma me wate se wo obi na ubetima bo obi a ayabo an prekwate o asem na branko kan he adwapade edan yasisie kasa ayato obi kasa nya oboa eye batu beja wako if you do good you do for yourself, if you do bad you do for yourself. Ahenkan yo
What is that? Fioe. In a mosa. If you do good, you do for yourself. If you do bad, you do for yourself. As I say, I am this way. You can't also you. There will be other one him. As I say, this way. Eye kukruwa e kan ni wan bribia e kan so abesinechi inji wo dwena eye kukruwa e kan ni wan bribia e kan so abesinechi inji wo dwena adwadrepa uye bibia ya depa na de obedua no enu ana obetwa agua fra koma nyame for crazy wa bobra ni mi nua no mo da wa se papa enema babo ma me raw oh make it chubby. Aye, it's a monora. If you do good, you do for yourself. If you do bad, you do for yourself. I am with my birthday. My ya will be to me coming my birthday in Jeremy. Kofi Anne and Cap Mamma in a team. Or not so cool. Hey, Kofi Anne. Minguami offer. Kofi Anne is well. Eh, who? Ajago of Ajago onosoko Kwame Akuako oko Case Ram oko Boy Richard oko Kumreku oko Sister Gotoka oko Sister Nanaya oko Ofako oko home Yawo Asemba kope na ya okachire wo. If you do good, you do for yourself. Panam panam pam pam pam. Akwaye. Dia mi ye ayo obi ehia na kan ko na nkama wu. Obi nsobo ti. Wa mi pa mi wa re. Akwaye toto. Obeku na firi wo. Obeku na firi asimu. Obeku me. My own body bay. Me rabu ana body bay. My own day. Achombi. My own day. Ah. Oya da wo de ka kire me. Panu na kwato e. Panu nsu ni ongu. Panu a wengo bie na no a. If you do bad, you do for yourself. Ebi adwum na de ba to bia ba homa no so ma me peke no. Pacho me mo adwum akwa ba. Yeso me mo adwo. Pacho di ni ba bia ka sa free. Wa unya bibi busumpem. BB Bosompem, Honorable BB Bosompem, Akrai Kasa ya che, me hu so a che, na bibia ye boko de. Oh, adum, any mo mpaebo. De radiase. Amen. Na wo so ho ye de. Oh, me konkon ho me denchin kutreti. Eno ano no. So anya di anke nyi. Ampa enu me hu newspapers. Ahenkan news, ye bogum sa. Eno ano no. More fire. Vim. And you made it, not so much, and I'm too catch it. Bibi edase. Yo. Edase pa. Ye hu yi. Of a BB Bosompem no. O wa cheme da. Neni o radio so dese. Radio so tie radio ni nyina zitire. No afa. Wa na do zika to radio. Ogoshia mo frem. Wana mo di agro. So timodi fuima. Osre brodo. Ogwenso amu etimodi. Odani mawo. Pa nuzu na drowo mu. Ono die onim bribi. Set me free crying bay. Me wo mrewa bi aboabo ha me ba me ko mo ko chiaom. Na bibi kake kwam na mda komom. Na adwumboni nti na nka me de adragu panu num. Na me de akomo obi adi. Akwa we nipa boni panti agwajambofo agyenyum na oboni de. Nyansa nwum pa de wo ye nyina ye obi ahi. Se bia wa fefe kura na wo hwa kwala bi no eye obi ahi. Wo kwa wo ba wo tikam no eye obi ahi. Wo fu trotro akwa odan kura no eye obi ahi. Wo fuo mu no ba aba keke kura eye obi ahi. Ade na eze otimisi dan wo kurom eye obi ahi. Inti nyu adwen se wiase awo kwa wo be ye yodum ye gigi so mu avance obi adoda bi ente sa. Okurei akwei obi nam no all stress na duane o mesrew. Onso si chenchina de o yentime kuna firi ho.
utu adu boni a ebi ku ano checho afa no atu adu boni afa no pam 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 na me aduma da sene me saba en me ba no pa ense ma sisi nyina backlog de guma chi nyina me yi agute so ma wo so ma pusa ho aza wo che nkate a wi aru ho pusa ho kakra ama onyongo ntwa nkwa uzu ntwa nu Omawu Masiashe Ana benji says ene chira no osi wotu edubonia ebika wankasa wano If you do good, you do for yourself. You do bad, you do for yourself. Unti ejumuya, umfanye siyasem, wa mayo kwenta nkra. Usunche. We are papa, we are papa, we are papa, we are money, we are. If you do good, you do for yourself. You do bad, you do for yourself. If you do good, you do for yourself. Do bad, you do bad. Oh la la, do for yourself. Do good, you do good. You do for yourself. Do bad, you do bad. Afe yebekọ ahoma no so ne yadi nkomo kakra ya ye ho aye esa besua de kakra yebefe ho adwen na sabin prudence panifo so obi ni mo bi kire mimi din de odi ankan kwa me obo amadoma chede nyame de maame ene se me yo kandini radio adwuma na me ye edidie nyame adoma akwa mama me nyansa ne nim de timi nya adwuma baako onyame ahumobo aka mo mama yire ne menu akwadwo akua afra kuma ka akire abo mene yesi hospital ti de bedu nkwa na nyame ntemo enkra brabo ye twa blocks kakra entiemu ya de beton block na didi yana me de bag ansan kon ye ko dwom ni mmea agiju susu ti adomara kwanti atiase na dia ni se abrabo ye boye ye wasafo edibi abo abrabo safo no se wan hu sa safo na ubetwa ho fedede sa engozi aga na ewiasi mpa se bi mpredo se mpanufo se abofra de obia ye bi pen pani ni obi nye bi da intianumrei meni opani baako ebedi nkomo wanya mfinhia aduokono ensia 96 years odi anka kwa me bo a mena mfofo dodo na mpanufo itimi nyimi da itimi zrohe if you do good you do for yourself you do bad you do for yourself me kwa ahoma no so na me nana edi nkomo eja wadaroma ya mo adwo o yejo akra na umpombo ko de Krista Gauroma ayepa de Kristo ase sawi bibia ni fonso won tisan oh boni bi ma ha na won so woma mumra so na eko mumra so na onko nesa abrabo obi abrabo so on Obia was expiring date. Obia was expiring date. Open which remu say wadama. Uka say Obia was expiring date. Which remu say? Which remu say? You nyina madako. Yeba ento in this one.
Enti umre so a de nyame ahya ma wo no umre so a na wo obi nso krampo ne mre no nso ona brabo nu na brabo funu a ode tiata ase so no etimi twa ne nkwana so babru kirese mfia de osan abru so de wochi ebi no abrabo etimi de won ko ha ne akire ebi nda so tiase na ebi edu ha abru so da so tiase ya me to ka sai aka kakra bi na me nso makrokro de okron I was go before Ghana. Okay. And this year, no, I can't wanya eduokunum 90 years. Aye. And now, oh, your casa, what to be kama. Me to be kama. I need no kwana about them. Ovani Kofi Abednego, I Ghana ni this year, or what's a bibiani, or ya me papa, or ya me nyonko. Na ebasa ye pese editete nkoma na ya frɛ no Peace FM so menene kasa Ahenkan FM so obani ha ya Ahenkan FM eno ye Miami radio station mabie o mikrom achima boabo tan enumere aha ne wo bon komoyi we are great papa ya do si panyina ebe ye wo Ghana ha ye hwɛ ade anim nyamemma wo ne awo ye no enya nkoso na nkiri mama sua wo medase opani enumere die ntia ye frɛ no sɛ ye pɛse edi tete nkomo kakra wu se no uhu Gold Coast kan ya ne frɛ Ghana sikampo ano ane ye be frɛ Ghana yin so mfinhye aduosia enson ne akire ne uguso ane yete Gold Coast no ane Ghana no difference no ensonso ye no ewan ya me hu Gold Coast no say na Gold Coast no tie ana Ghana yin so say na hu no Gold Coast no abrofo no ne di kan di yeso na wo mo na hye mra mayen esa mre no na yesi DC enya bibini eyebroni ana wo mo akwa me no komba baje fa ho die no na abrofo no akoye na chese yani aye bu ye man ana start say ye system planning for say potemo na visit wọ́n máa hwẹ́ sọ̀rọ̀ no yẹ fẹ́ wọn DC commissioner wọ́n na ebu man no na ẹnu na ẹ̀ma yẹ hu sẹ́ abrabọ no ẹ̀yẹ kyẹn ndẹ́ deẹ nsẹ saa mmerẹ no na abosom wọ họ na nyamesuro nso wọ họ na onipa abɛdwe ne yɔnko ho bɔne sɛ wɔde no yɛ biribi bu foforɔ na ɛni hɔ enipa kum koraa sɛ na ɛyɛ kunkum nipa saa na ebi ni hɔ na ɛbɛduu bɛyɛ sɛ 1958 de baa no ɛna yɛte biribi wɔ asantemam yɛte atwamene na yɛ kunkum nipa wɔn de yɛ nnuro na ɛno nso ɛbaeɛ betwaa mu asa amre nso na asogyafoɔ anaasɛ polisifoɔ no ehwa nti efiri hɔ kɔ no bedu 1966 a etirimodenfoɔ apam Kwame Nkrumah dɔɔdɔɔ no mu a wɔn tu n'ase akonnwa no ɛna nneɛma sisaeɛ ɛna ebedi asogyafoɔ amamuo mu no na ma nneɛma sisaeɛ okay na opani we de mami musa we se minim se wo wa no yi a fine se wo ni anu yi nso a ye beto ankomo no so ansa na Ghana ye be frɛ Gold Coast no na ye frɛ sen me se anu momo de amfama gene papa na me de beto ya ni Gold Coast asia ni sikampo anu man okay na ankuato samre na nkwatɔ awɔ hɔ na ansa na yɛbɛfrɛ Gold Coast na aborɔfo no aba abɛfɛ sika kɔkɔɔkɔ ɛno mpo wɔ motɔ wode ntoma akɔtɔ mpoa no na wɔde sika kɔkɔɔ no ato ho na wabɛfa kɔ na wowakɔfa ntoma no saa na na yɛne wɔn di dwa na mepacho we de tobo kakra o hama me saa bre no na momu di gold ekoto epuano a na ono nso de ntoma beto ama na ono afa gold no de kɔ na wakofa ntoma no
Ndi sabe na mumu ni ntoma na wadaroma wo. Na ntoma no nye ni penyina mpo na ewo na ye frɛ bibi kyɛnkyɛn. Wie bi ye frɛ ne kyɛnkyɛn ɛno na ye boro. Ye mpanimfo no boro. Bi kata wɔn adagya so. Na kwasibroni ɛbaeɛ na ɔde ntoma ne atade tam baeɛ a yehu sɛ ɛno yɛ kyɛn. Saa kyɛnkyɛn no yɛ dua hono no. Ɛno na ma sesa yɛbaeɛ nti ɛma ɛwode gold konko makora na akɔsuwa na yɛde ntoma po bɛsi hɔ ɛyɛ wofo. We deɛ yɛn nyinaa yɛsua deɛ wo a wanya almost 90 years deɛ ɛnyɛ eti pɛn no. Ti deɛ anim no na wakyerɛ deɛ ano bɛfom so na wadaroma wo de akyɛn. Sɛ wotumi de gold sɛ ɛyɛ adaka ma sɛ ekonkoma ɛkɔgye ntoma. Sɛ enkyirima yi a yɛba nanse aba afufuo yi menkurɔfoɔ yi. Sɛ yɛkasa saa bere na ɛyɛ bɛgyimi bere a sɛ momotoɔ na mote saa kasa na ana mofa ne sɛn. Wɔn bɛka no saa sɛ saa bere no na yɛbɛfa nsɛ na anibue no nya mmae papa. Ɛnti na wɔn frɛ bɛgyimi mmerɛ. Ɛnɛ yi a wɔn ani abue a yɛhunu nneɛma na aborɔfo yɛtumi kɔ wɔn mɛn mu kɔfɛ wɔn mɛn mu ba na yɛne wɔn di dwa yi no. Anibue no atra so nti ama ɔbra no asɛe ama korɔnobɔ ayɛ mmeranteɛ ma ɛpobɔ ne nsisie adi ɔma yi aboro abɛdu nnɛ na ɛkɔ so akɔdu sɛ amanyɔfoɔ no ankasa a wɔn mu bu man no nso abɔ awura mu ɛfom ɔma yi te sɛ bratɔ ɛno na awerɛ hɔ. Na wo se first no na bosom wo ho na emperifo so munim nyankopɔn na krono ne ewudie na enkoso ene bosom no akɔfom nyamesuro no akɔsoro enipa wo manima adoso enso ye wiawia ewo empuntum opani se wonye 90 years mutie akire a ede na hu se yen enkyirima yenim nti a oman ne mpuntuo no entimi nkɔ amohare so man. Sɛ nyamesom adɛre anaasɛ atrɛ wɔ ɔman mu nanso yɛkɔ asɔre yɛbuebue asɔre bebree nyamesom nkɔ so nanso ade baako no sɛ yɛmmu nyankopɔn yɛmfɛ ne deɛ mma nyame n'asɛm no koraa yɛpo na n'asɛm se yɛwotie me no na bɛnya asase no adi nti ahobraseɛ nnɛ ɛni hɔ enti na nyame koraa twe no ho tete no koraa nyankopɔn twe no ho no ɛkyerɛ wohu sɛ yɛasɛm ayɛ mmɔbɔ ɔsan soma a ɔkandifoɔ brɛ yɛn ɛne kristo yesu na nnɛ yesu kristo a yɛagye ne adeɛ no yɛmfa no nyɛ hwee yɛkɔ asɔre dɛm kɔteatea mu saa na mfiri akoma mu ɛno nti na ma ɔbra no ayɛ basaa. Na kyerɛ sɛ yɛsɔre kɔ asɔre dɛm mu deɛ nanso sɛbe enye di asofo no ka kyerɛ futuo no ene yetie ne mu ye kwani ehun se ne yenso ye ba asole ntoma bi a yenya na yɛde yɛn ho nkɔ kyerɛ sake ne mfra yɛnsom no mfra koma pam enti obi ti asɔre dɛm ne na phone kura no na wɔhwɛ so na ɔyi video ana nneɛma bi a wɔ so asɔre dɛm no wɔhwɛ ɛnɛ wɔhwɛ kane no ɔbaa kora boniti kama na ɔde akɔ asɔre dɛm ɛnɛ yɛsi aborɔfo wɔn mu yɛ ti nkɔ asɔre nti yɛn nso yɛahyɛ aseɛ ɛde ti kɔ akɔ asɔre mfe ne deɛ mma nyame ahemfie ansa na abɛwura ahemfie no na watena ase no wode ahɔpopoɔ na ɛkɔ ɛnɛ obi tumi bɔ wura ahemfie koraa kɔbɔ ɔhena som nti ɔpani Kofi Abednego akaka wanya mfinhyia duokono saa nnwom a wobobɔ so nyina wogiri sɛ ɛwɔ nsunsuan so bɔne ɛma ɔman na deɛ yɛyɛ mesi mibusa wo sɛ ɛnwom a wobobɔ so yi sɛ yɛni atra yɛni ntɔn yɛnsuro nyame obi tumi kwabɔ hia ewura hemfie kɔbɔ pania ni so saa nnwom no ɛwɔ nsunsuan so bɔne ɛma ɔman no papa adenti ɛne sɛ kronkron se iwagya ne wonani na wona aware ɛna afei nso so deɛ wɔmfa no gya nyɛ biribi na ɔbu n'animtia no kronkron se kwaakwa da bi bɛtutu w'ani wa asubɔnten ho kwaakwa da bi bɛtutu w'ani na afei
ukani abedum osum kabi mu enti yemfeni de ma yempanimfo ne ye gyanom nsunsuanso na obehwe abofra ketewa be 20 years o bu ne kono okọ enti awu a eba so enye mpanimfo nka onyankopon se nipa dum ni mpani afie so a na ese oto nsafre no nene emrantie no kro wu jampanimfo no wo de nyame ahumobo wanya mfinja adeokono anesa 90 years enya ekwanwa yakase yesua bibia afiri ho a edin na wo ye se na dandan ho ntia odumankpo nyankopon akora wa bedu sabri ya yanyi abeto wa yesua de radio sui yafra wa ni wudi ho nkomo yi edin na wo do abrabo ye ntia wafefedu babia wadu yi misi so no no mo fra bremo na me papa ye kristoni eye siesi asọrị odiifo misia na brabo ede ni nyame soro tie amre no mpo na o mo nye duro kurampo o yare aye bompa ye na wonya hoden na me free so a me wie school a nso me do mo se me kopa adwuma na wiase abrabo na kakra fa me so eduru ba bi hu se ni ame kono nye nti me sakra madwen kura na me dane mani kire urade ambe nyamesom eye mabrabo enti misro nyame nyamanfa mmasam so amobebra nsa den a eboro manum bi da mo watamere na dakro bi ye minim ye di kro ense bi e di krola ye di kakra fra bi e ma me nomo eni mi tie bi asampo na mi sha ase me nwanti mi ye hu samabo efiri ho no ensa den se bia minum bi bi o mu da besinne efi 1963 minum bi biom besine me ware ya me yiri baako a menene bobra 2018 na oja me mu me ware no ma ntwen panada na hu oba bi ne no bobra da ko si se 2018 na oja me mu enunti me jiri se enunti ni nyame adom ya ma me nkwa me raso tiasi. Wow. Ejefo safe na do afidi ato Ahenkan FM so ye ni opani Kofi Abednego wanya mfinhia be aduokono 90 years o se hwibibie ni ewo eye Western North abato mpeso so enanumrei Tete Wobi Kyere kwankwan ya so Ahenkan 93.3 FM yene no ebo enkomoyi we de yemfa ntwimfa fikire hai Tete no na yesimpanfo ni timi ware baako mienu miensa enan enum na entokwa ni oha bi ama na eboa emema ne sa aboa ema no sa brabo no na eya brabo pa ana na nya brabo eye I don't hear what they call on from eye na akura twempo ni ho sa mere no akura fo no kura timi didi ayo abaako ehia wo ne wo makura nkwada ne nyina topono baako ama wo mo wo didi a wo nte na mo nwe Movia, ya tete mo na mo asisi mo ni movia na wa fawe enti ne suro ni ahopopo wo ho nene enti sebi enti ne se abranje bi se wafefe na obetima ware ma mienu miensa no ahwo mo a trona ekuta na yede bobra no se etianti enye on ene kura nyamesom atene de wo ware mienu miensa nan a echiwade kura mpo ena nso kura na bre ema no bebre wontumi hwe wo ihye kane no de yedi sempoa teku dama kapre ene wo kura sidi baako a kane no ne yefre ne sidi teto ene ya dan no wan sidi ene hwe sidi baako entimi ntokoko enti se wo se wo ware nan mienu miensa nan a akatia sempa na wo de besa wo ukọ from kwa na wo dompo a asasi a kane wo de body su sesi a hane a eduro ba ko wonte menso ye fra body bi asamienu wonte menso amienu ye kwa de fa ne samienu asamienu ai ya ha de ye kan esamienu mo so mo de no fa no asamienu esano akasie mienu
ɛna ɛwɔ dua no so na wotumi didi sɛne a wontumi nni mmienu mpo nɛnɛ bɔɔdeɛ ɛsɛ wobɛtumi asoa bɔɔdeɛ eduro bɛyɛ sɛ nsia koraa wɔ kɛntɛn mu asoa na sɛ ɔware nnan a ɛbɛyɛ dɛ na aso so okay beto nka pa kra echi sadia ene mami mu se me nana akua sapon a o me mami akua afrakuma na oware achima bo abohene ayefe nana aboagya nkomo no so nya ne ba bi kuro na ne yire mu ye num me nana to so enum sanka wa nwale me nana nso amewale amewo akua afrakuma sanka ma wiase iti se obi so ni mu odu na oska na obetima hwema na obetima afatitefo amamre no so no wale ma be num no hwe omina enne ekuyafo ne taware dodo enne kenia wiase den aye ya brabo na ama wiase aye den wiase enye den yesi wiase eden enye den gana enye den ya brabo na aye den ewien free free atoye mesren kwapuye da debia ade bachi eneme mene debia memene da foforo beba enkoji mfifi da na ya brabo ninti ende se wo kasa wo beye saa anso so ena fe eni birinti akorachi ebeba obi epene dia konifie enti ene akorachi ma wo ho nto da untimi nna eja abednego no krenie enumre de odi ye kɔ adesuam wɔ edwumadi a yato din sɛ Tete Wobi Kyere ɛso wɔ Ahenkan FM aka kala me no nkɔ twetwa me de ba wieye na me bubu sensem ba ko mienu bi na ja ulumai na ja mu kra mu mpanfo sɛ moto twɔmo ne hwɛ mochi na mo hwɛ kwae a mudi gya Ghana ensu a mudi gya yen asase bedi a mudi ma yen na yen besi akire yesiri pe asensuo nyina kwaye ye didim twam nnua yemu galamsei asase be de ye display enuro awono ene wunya nwa unya mmire unya nkankom abekura awutwato a unya domone eyi akokon se wo mfinhia be aduokuni se wutwa wani hwe wachi a anete osen awro ya metra ho na medwen na mehwe ne ekwa na msina de ye ko enfie duachi ye kura ne yesu ne enfie duachi ye mba ye nana no be ye dempo ye kodo kwaye na mekọ baby mafuo wo baby e frɛ no abodiabo na ɛhɔ onyine bi buto kwaye no na mekɔto so dakoro me sina anwomo ahahai me nsaka bo mu na metu bebre gu mu na me de be fie yenti mi endi ni nyina mpo ebi proi nene emre ni obio eduru emre bia enwa fifi fikire kura utime sesangwa ene katervin se ba yesi french die katervin no kura mpo ayira na bede na odi we bobre be yi se ye kwaye nyina se na ya na metete se ya hwe ni ye mmiri bi ye bakọ akọkra fi ensu afra burochire na abanom wo ha so omo ye wo mo de saa kebenya ho yebenya ebi akọtọ wo ho de na se ye kọtọ no ha dodo sen de betumi nya sika akọtọ burochire ensu abanom enti ya awira ho enim de ebesi ekire mba no so se ya nsakra ya adwen pa ntie mpanifo futuo na ye na nana ma hemfo nso amfo wona nsi fo na o man kaso amma ne ekoso ano ntwa Ghana ini daasi opani we de no kwani mama ye nyina ya tadin wa ha sanse mfinhia de okuna wo koi ne esema wo kana se ya anya de enchima na ya anya de ya moye homoden ana ya anya de entie afutuo ena meka se ni nyina anya bibia se sika ne bere
Canibri and a tree across our corners. Na mi bisa wo. Mojani Pisica. Consi and Mujani and Pisica. Na better than when you can be. Sicadia Yena. Obey Jumadin when you ska. Many ye and a Bami and Yesica. The ye. Udiwa who the ye. Yet me to Galam say, Ma Akudu, Ahimfiase, or Hina Bubuano. Now, or China is your tona, the Didia Tene Bugua. I asked them, Papa. Debida. You quiet your cough woman. Ubuka Ahai now the same show. A subaltern go boa. Crammy Batubi. Batubi. Grandpa Charmy Batubi. I be in them. Aye. May be there, Babos, I be in a museum, a bit to tell me out, and then I be no cry, or one also cry. Min kai day twatwa me hu abibio na ebi wo hode minimpo galam say no enuro na kuno mu nyina wa yam mu nyina da enti yo nyame badum ma ya yo seti eni atie ofutuo na nananom so do na be si fam ampa ninia amanyofo eyeyi no kwasem ni se yesi galam say ministers yi nyina wo mo kan ho no wo mu tuo kura trodo enti ya chiri wo bi se yo ye ni nyane ye de no kwa ya de no kotu mu na kre na phone abere inspector said commander phone abere adai yeso wa chimrante ye na bi chene ja wo mo wate osuro anka ye yinedi nti obeja wo mo akọ na de na ye kwa kutu wo ye de kwa wo mo ye den aya mi jaw mu kra kwaham yenu ana me de jaw mu kwaham yenu aya no kra sha tetena na ye fra Ghana sikampo ano no na ensuo toden kra etwifa monten a mutimi fa diamond mutimi fa gold e wa bonten na diamond ni gold ensuo togidigidi a mutimi fa bi wa bonten abonten gold e mo benya bi sunsan no to wi a wo na mo sunsan benya nketen trantra wo benya bi apita ko tu men kan wo fu mi be ku mi jade ure jade na men kan aya bon ni ma de ko o de kan ya ko wa ni jana ira e kire na mbe ho se sika kokko de sambre no na me kan se me ye galamsi aka sabre nka me si abrotan be mo se enne esi kenyina ayira o ba bi ani ha gold water ta na gold ho no o ho a o ninam ho a bo se na akokọ ba tan nam na mmadi na chiri bebre o ma wo ho nyankoma de ya na chese sika na wache no enne infidie kọ fam no ho a na o ma konye sika e dia ba ana garamse fo nso ti amana tenten na ebugu o mo so enso entu yamfo eja meni uwie de atwa to akwa na mebusa we sese a amanyofo wonya bedi ade a fomfa wo fuma nya na dwapade asoa na yire ne ma wo vatifo nyina akogwa buchire chene wonya kwanta so wo sai asase a wo sai ni bum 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 esgresha no waje wo be no ogutaka o wo no in business kura no akwaji V8 no adam no akunkon ni a pet driver ni a pet police ni a bone ho ban ote ayi high community bambo untimi ponko ya na hwe anipa bi susu se amanyofo no ne ye manfo ye di ohwambo enti tumi a ye gifi nananom nsem no ye nsam poni tumi ni bi ma nananom biem na ebeboa mo man na sa ye san susu no uso mu sai me se so obetumi aye ne sa 50-50 kranka ye ange ye fa tumi ni bi ma hemfo no 50-50 ye tumi ma hemfo no wo mo nsindi wo mo huni na sika obi enya sika enya Ghana sika ne sibi wanya osiburu ni America sika e bi egu mpaase ebi gu septic tank mu na ni Euro free bank wo ho ana
Wabra bank ebu and can abontin say him bebre rural bank bebre ho. I don't see no tininya shika bebre we edugun pass you go septic tank mu. What if in panim semda? If you no cra ye the sika chef form. Sika koko ye the chef form kukum and then hinemu. And let the bank ebu. That's obi. Etiminya say sika and say brutally sika. Uniga. Now your man yeni na say we elbe do na bra boma. E de ne aya no. Ya nya na hwe o sa de mra betwitwa de age ne ho. Age no ho. Na bosome MP no bosome na kati aya how many million. Ya wa yam fa the dollar ntua neka. Ya di sidi ne tua neka. E ye den no nya dollar bebrebe we gu mpase di bia hie ne septic tank no. No nya no ho afedi no tia e hwem kwai. Na toluma sansam ye nyina mongwa kwal mutifie na motia ham pa on me dia metia me na emiyura ho to mri bi na me bompa ekura na me sha na ayura ho aka me na bi shi oteme au akura kafra ya de ya basa bibia yesua de nti ye nya machidi da ye bekoso abemben wa na adesua bia se yesua na yenso etimi ye bibi pade boa Ghana no aye edi abo ntia no mrei Ahenkan edi okunu miensa kiri pom miensa e wa chema abo epue mantem yele wase bebrei ene wo bra no adaje a wo de fam yen onyankopon nhira wo da wase bebrei wo so nyame nhira wo kaya wa kai me na wo je nimdie bia frɛ me nso me ho nyame nka wo normal ni awo kakere ya nyumere bia no enkoso nja djuma e bompa se wona wote no wonye nyame nka wo Milase. Operi ane ni kasa ye fe da Kofi Abednego kabos me ba kumienu miensa no wanya mfinhia de okono 90 years. Oya me nyonko, oya me papa, oya me nana. Sampanfo we mu na edan dame. Ba ku so koforidua ba ku onkran, ba ku achim dan, ba ku chebi. Chebi kwa dom dozo pa. Aboa no di ko ba bia na sum adwono. Ano kotoku hin ba ku freme. Se ontiase se me yokotoku ni ensumiti avidikase so Peace FM ene Ahenkan FM aha na me bo osajufo amu atwofo pani din na me se aboa no oridi ko bia na som ebedwe no osajufo ya paye na etiefo mrem ame vanyo ba kunya mokwan opani ene nikase ye din komo bebre nsem o kan den na osua frim eden ne enye titu obi ka titu obi kire Ahenkan edi okunu miensa ekiri pom miensa osaj fo mo ajofu pani na memene faka kragu fom yaba mo mai nkabo mo mo mai obuo emampanyi yaba eno ne ahwe yaba odie yese yemamuwa ene yemayo Ombenya nyuma bi moye moada asuda asori na wonjidi se nyame peso ne mo be pu hade ani o manu ehwe wonyi sani ehwe ne ye kai ampa odutufo When you ombwe amonsre so on the kotodwe abe pacho ye don boni free ya don go so ye na nkabom aba na abase nkwada ko suku no buade na unsuade na djuma bi wa won bi ya ba ti ma kwa wo tie manto meza kwa chebi pemfo kwa so adisia kwa so ananum kwa so anema kwa so afidase afidase ofo pani ani asumfo atiabe kwa so yes rama mo ni yaba yes mo ni boafo yaba mo mienya bi ya di akako
one jira se won so and onyam ni bi ebeka ho o che ba kwa so na kwa kwa ne kwa so on pejo me en ko si be oboso ani aka onyam sem afidase oh, the last time I was here, real will be at a bank. Oh, dear. A brave chat to cry your boy drama, what real with more PC, would it be at a bank? A mamma, they eat you a buacaro. Now they are far too baggy. So soon as that is Miss Duano. So, a mamma, money, and a more mere. Wo bua kwa memono asaji vo mo jo for penny kwasi de apaya wo yi yero no hwe ni ntini atwotwo wuro ahemfo begu ho a tumi za vim wo mu na de tete jalo a tete vim jire wo za amamre wo ni tumi wa amamrem uzo pani a wanya 90 years opani Kofi Abednego o kase e ka ne nkonanka Ghana tumi no yenkyempa ne ma hemfo bi na infunsu ni omhuni na yemfa nkyekere Ghana na yemfa ene wo obi bedi MP obi bedi MC ya oni omani ni akuntabuo contractor kase ngrofuo yifumi no himagunu so no age otmia na meyo e den na taikire oni obi ani akuntabuo enso omani wo wura sajufu amojo for penny de wache wano no akata no wenya kase we ampaibo ye fe na apaye what real na real no ba ku kan waso a tim say yes apaye nso ye nyi apaye kwa wo be yi apaye bia na wunyina ye waso bet ma hye ye nyi apaye kwa apaye ye nananum waso enti wunni apaye yi a sua amamre kwanso afemu mala ne so ensema opani Kofi Abednego ene ya chafidie su Tete Wobi Kyere so wonso adwenkyere ene sen 02019444485 0554820910 afei yede nyumo dase ne yede twem ko no obrapa Enubena na dru hono mana ma frema me ne mo ka sei uba bobra papa bi ni ebe hwa me ensuasia tutu sadi ahwa mo wasia fifi ene wati pamfo pi mansa tuto mfuo awari na wo wi na onom na wo de obra aya pasa 944485 0201944485 0554820910 Frebra na homa no so ne Friday so fe na to ma mefa o okay ofrefo bi aba mpacho me mo adwo akwaba udin bi wadama akura midamo so mase akura mo na ye tell say fam zibo je from say libo mi dino no okay ba libo yetio na je tell say o sha de ti e di ba ne ya nse se kai bi bebre a te se enkoyi mai esa se pese no se musa akwala aye ejin samani bia utimi e pa ba kwa no twa akwala no aba mo onse de wo ye na enye demum enemremu wudu sako ka obi ba abantin a Allahu akbar de bi sinu pasi wenyo no ba betin oba ma no ye da fa ba bi siu so enti ne obi ti boni bia wonyi nia no ore de obetimi di aka
wo nti ama nyoma asesa bebree ena ne sikani bere sɛnea musi kɛnsɛ ne nsase ne ayɛ sikani bere na adɔso bebree dodo nti ama asesa no mu ayɛ den ama yɛ nti no sɛ musi mobɛtumi bakwan bi so ma mo akyɛ mu ahemfo nso atumi aba mbi no nso ɔmo nso abɛ control ma nyoma bi atumi akɔ yi ama yɛ ne a sɛ kɛbɛtumi aboa nti no meso me kakra mewɔ no na wɔ meda wase bebree abere biara wofi agye si nsɛm so nyame ɔnka ho ɔma wo nnwumadie nkɔ yie ma wo amen amen akyem abenase de hye bra olibo hwɛ Tete Wobi ka unya akira hanko a me ba cho me mo adwuma nso akwa ba ye asanufu nyina nimba ko pe mo apiafo akra na ho ye de o obo ade adomi so mi kurakura mu kakra kakra Papa Yesu Kristo ani pa ira ye modua otokuma ni Ghana na yadawase pa wajma pa o yebua o ma Ghana ni kutokuma yani je ho nyame nsira wapi amen oda me koma asemsu ni tie bi na we ma pole dia to akura me mefie kura me tebabi na ndi me fo ye tie nkoma a ne wahin no papa pani ne eka ebo no o ka asem bi wasi Ghana mpanyinfoɔ MP4 ne ministers no yɛmfa dollars nti wɔn ka yɛde cedis nti wɔn ka asɛm na ɔka no ne man 100% kan sɛ nsɛmbɔ ɛyɛ 10 years ɛsɛ yɛbɛhu dollar ne save yɛ fɛn sɛ pounds ɛwɔ fie wɔn na ɔman wei na yɛ kyekyere no yɛnya MPP NDC ne vɛnto nkyɛn ne yɛnyɛ ho aduro wɔ ayɛmaa mu hwɛ ɔman wei sei na yɛ kyekyere no ayɛ ɔmo sɛ ana akora bi mu pani ana akora bi kasa na pani no nso no akora bi mu no atɛke wo ho ahu sɛ dɛn na woyɛ ama akora na bu afu wia ya osiyansa mu wia ya osiyamu ayɛ ada na meka kyerɛ na me mpanifoɔ bi tiɛ na meka sɛm bi ɔda bi ɔmo kɔɔtu Bible no oya akora di wagya no nani na no mu we fidie ɛwɔ hɔ no wasi akora ɔde pani papa maame anhyɛ oba na bufuo ɛwɔ di ano mu mpanifo ne kapɔ mo meyɛ nte hɔ no ɔmo nka mani nuru hɔ ɔmo nka mani nuru hɔ no mo akye hɔ na dɔgye but wasi di wagya no nani wasan so de atoa so hɔ wasi papa na maame anhyɛ oba na bufuo na woyɛ bampani anaa woyɛ minister woyɛ MP na wofa kwa bɔne so ɛsɛ yɛ nsuo ɛtu gadamse ɛsɛ yɛ nsase na koraa no a ɔno nso wɔda wuo na ne ma wuo no nso no ɔmo nso wu sɛ ɔmo nso ɔmba aba no mu o na wahwɛ waa ohu a no waseresere no wabɛbu nyɛ saa yɛ mpanifoɔ no ɔmo meyɛnka saa de wei na ɔmo nti ɔmo yɛka na ɔmo ato ɔmo ho ase ɔmo nya sɛ kuntrase no ɔma na ɔmo yɛ no na ɔmo hyɛ ɔmo nansi ɔmo Nigeriafoɔ so hintii o ɔmo hintii Kenyafoɔ no hintii no Nigeriafoɔ so yɛ hyɛ ɔkora sɛ ɔmo gu so eti no ɔmo tutu na ɔmo yie na ɔmaa no yɛ yie na yɛ sɛ ɔmaa no yɛyi MPP and sisɛm ato nkyɛn ne yɛka yɛ ma asɛm ɔmo nye ɔmaa no yie no ɔmaa yɛ de akɔna no ɔden yɛda ase mo kɔne obi nso mmra bi akɔnkɔ anu ase yɛdwe yɛ ho memu akwa bo sa mo adwo Yesu adome ho yɛ pa na nso me ba cho pagya ne na one ne wa chiri pa yɛ nte hwe opani fuseni sa pagya no kakra yɛ tie wa fe to aso adaroma amen
Wahoma na nse da moa so de o kan yate opere fusi ne nyame chira o me for frefo me mo adwo yeah kwaku o fa Vodafone so nto boy na dem on kwaku yanko yo ite enyan no fo a etie ene Ahenkan na de eni papa na me se obi ase si se uni peni o fi amato bi tiri ba fo a na de bi ase boto na da ball black se de kwa me kan ablabo no ya woni sapo ho na nyame ba tiri sapo no ase won se le but wo hu akwan yi a sapo na no na me pa so be tira tru that of form obi afa and say bi me tira hai just one day me share peni bi na peni no oye peni o apan mu pa o dan pata me money me bon dia man ko be hu no me money na peni no di me ko parliament me tira hai ko di parliament after ko to jana dem ne me ana odme ko Abuja na office that na say join wu ana tell me obema my yi na Abuja na boy e be no forest minister all nobody say join agency no obema me ma drive Abuja na boy e ko no office omu ye me bibia ba me o e ka ti o tie pa mi tie o omu ye me bibia eneja man yes there but you get there na yanko no ko peka bi to na me fanya juma pa ni se ba ya me ko ye basa man de ko car park to talk obi ka o yusu di ma me ba wa timo da ba ya juma na ni na ni se ni ami ko ya be pe oba ne ho jubi di ma no se onne enante enante oba ni eni mi di nkomo bi o suma tem tente se de man e ti abo me mpene nkomo na odi mi di ne so Obano fa kwa bi swa ye na man no ani me jama te ti ne eti mi tell pe bia o se to ko sia de bo afo a on fa nyame so on fa nyame a ta fa ne ko di man ne be ja to fa no e to fa so bi be fa on bia ne tan ka bi eti ma se ma me hu a ne me de foto ma ni pe bia o se su e ne se on fa mobla na e nyame ene se di pa e kwan a on fa so na kwan na ke tell us where the 2 year yada se yamo akwan wako asem de owa so no ono nso ntie mo ene kasa Ahenkan fam no ya ba ni aba radio ne ya bimu papa ka de aka memo ajo na na twafo ni ha akura wuzo fa de to aso e ye je wakura no yes only no I have here abisa ani no se na yesusa no usa abrewa na opani di bo mo ba mo ko chia no mo adire ni ma no na ade akoja ni na atinja so bo so na ni so anko wo jira ene kuna mkwamu na akwara ali kureba opani no wani na wura mo wo be su mo pratia akwara amemo no nyina no ayabata kasi obile mu aja abina na ye nkom na bina na no kora no na mango eko oraduma na mo na ni buafu na watamba ho no do no ko ye nse yi tan ye no na ni nyina nso nyina ya mba ni boy ye bu ani ko so ma kora no eye de enye ana oni ba boda wuro kora no afanji ma kora no yanko ani ne yade en kuma baji yan wanka ya mata an ko en fi timi amma timi no wa so ya ba ta ni se pe ko ta ma uja ko anya bu ta na ho po o so wa bon ta o ni ya ka se ko na ya an so be do be na ho na uja o ti ya so obo no para no na apeni ko openi no sira wa wo ni ya ke mi no ka ke aka ko su ni ya manya do aka ni ya ko so una do ka da mi yo aka bu su mi ya sara wanya envie sai
nyame ahyira. Haya yadu mo nyame ahyira o na twafo achemu wanji o se aka boso miensa no wanya finhia aduon otwe miensa 33 aka boso miensa aduon otwe miensa bini di odi anka kwa mebo a medimosi akwankwanu ase Tete Wobi Kyere nyame ahyira ye nyina omo ye nyina ho ban omo ya kokuduro nyansa ne nimde Oh